ena awie yi yenso ye hwemo nyankropon hyira mo ene wuku adan masaje adwa ye wogidie se awrehemu enyina aka ho se eya adesua ne adekere no eno ana mode ba Antonio Ponsu nie eno o kire sa akra ya krobia asante yemfa sedama tredi ampon se enede yinso wode akyeye na se oba bepiemu wa Argentina yenso ya ye wa ha akra yenso ye hwe opa enya asem ketoa ena Bernard Brefo wono nso nie eno o kire sa akra ya krobia asante woni wa bedwafo ye chiachia mo adwuma no enye easy nanso moba na moba besom offensofo de akra yemfa mu ni agro yankropon hyira mo pa ene Asem Beba Dabi dwumadi a munsumo die ena restofo wono nso kire se woni na bedwafo na Yakrobia Asante Canada fo ene me nso bi ni ma bedwafo nyina bwa demu wa ha ya yenso yemfa wuni agro Kwame Asante ene maame adwoa ye nyina yakan ho abom ena Asem Beba Dabi dwumadi ne ye hwa mo live ene awie afei Isaac Mawuto osi akra Yakrobia Asante ene yenso ye wo afrancho 7 days ena dwumadi ne ye hwa mo na agele nso nie ene wo kire sa akra enye wo sofo na wo som no enye wo sofo oye nipa nyame ewo kwanye okasa kire wo bia only if say umbi wakomam o say Bible say boni ne titi nipa eri Nyankopon tem boni ati ayana bi sasofo say ekwan be ne nyame fa sofre wo mo nyame telephone number embele obedu Eden of Garden of Eden no of friend Adam say Adam where are you nyame afre no 0244 bi 0261 bi but na onim die ohie fi Adam ho ati nyame nim die hia wi free ho a nyame be frau sure Tobia where are you I'm here now beside the where are you can say I say I'm naked answer now mo nyame say wo here what's me that deja you see ati oye sa no a woni Nyankopon kuta hudie no ayira a missing link ati nipa bi akrobia ehie nyame okay e wo ya babom na san na nyame betimi aba besra wo no na wadi nyame na nhyehyeye eso okay anye sa de na yo adwe say wo betie nipa mom ne na obere jati Nyankopon voice ne dia akrobia fa abrabo praye ebeboawo Agbeve Herbal Hospital Dr. Agbeve nsunie wo se edie ne wo hawo edie ne wo dadwene edie nti na da ne da wo da wodi nisuo ene fo wo nei bra Agbeve Herbal Hospital na yemoawo na yehunu de hawo ne de Asem Beba Dabi dwumadie no ye de eba besom na oba de achia me wo ho akra me bo ha den ena wiei ye de nsam nam na enansam a ye de nam no ba bi e be hya ase afiri hefani eye esase esase a meka ho asem yi esase a eben edenase asankase bi asi ye e ma sabre yi a ye kasai adankora be yesem yensa krachi bia kotwa atuma na ye busebusem se edie ne beka nipa dasani se onkonko twaja emfanto edan mu na wonhye no awie ye bewura ho yente ye ekire mu se ansa na wo betwaja ede ato sa dan ni mu ahye no otwe sekan se wono ankasa ne maame a wawo na baati azefo azazi so no obetwie no ena maame abre watumi di mrikan tente edwane kwose wo bi dem krachi ni free ho an wode abufuo ekoto jano eye sofu bi konfuo bi malam bi ena abone maame bayie ntia wakoye ne saade ya na eye asembisa ewiabre ye busa ewe eye ni sakawa eye ni yakoku we yato ha ono mo ntena ho e ma saade ne nkonso enti wonu akobodua enkwanta nan bia wonu beduru so osumia bia wonu bodua awie ye bewura ho na yakwa akobusebusem se edie ben na sampanimfo ne nananum ye hunu ntia ama wonu mo akoye saade no odwane a ye dekorete no na danger omanfo be na bebe danger mami otrese ni kunu eye sofo na oni ni kunu ena abre o hye asetena mu a onu abre pa afei die kokoduru ba bia be ma na yina makoware oba foforo sofo sofo
na maame ne dwene ho a wonte ase no ofunu se ade no akoye asisi sɛ nsɛm wei mu de ba nsɛm bi biebie ɛwɔ akyiri de ba our information says say prosifoɔ kusi hɔ no ɔno hu mobile phone bi ɛyɛ hwan mobile phone wɔn mo kɔ hɔ no yɛhunu safoa bi ɛyɛ hwan ne safoa ne nyinaa ne yɛbɛwuram ne yɛbusa prosifoɔ nsɛm baako anaa mmienu bi enti wadwenkyerɛ ne bɛba ɛyɛ 0244211772 Asem Beba Dabi for number Asem Beba Dabi dwumadie so nie Isaac me ma wa ha o yo me je so nana umpom te say Isaac awia umpom te say onyame adom ya pomu boko ngidi se so ho ye nyame adom me nso me ho ye pa na awia yi ede ensem na ye tete ede free ede nase kuro bi a wo kire se ye frɛ ho isanse Sakrachi bi akotwaja ede ato biaya ne maamete asem we de wadama ya so hwehwe yan ewo ho ede me pa apote ne ba ye nti akrachi no wo yes ade no Isaac yo ma mincha OTEC chefo nyina ona ne takane de a obetwitwa o maame no we ama maame no epe ede bi mu ekura se de be ya ne bai entumi enya ne bone na omuhwe se de na abrante ni esiye no a na obetumi abu edan ni awuram abedi bone ni nti ababawa no ne maame no ewo dem no enso eboae ma maame ni nya kwan epie dwane nti abrante no hu se o maame no dwane na ontumi enya na nya ne de ope no na wodane ne ni a nyama bebiri wo ho a meka sey no nso so asey enhina nana de asi no no asem we die wadama eya asem kese ya ano ohye na krache no wo kire se ne maame akotwa bode afiri nafuom maame ne nso confirm se okotwa bode no na de krache no woni ne maame ne yaka enti se wontumi nkɔ nafuom enkotwa bode ana yo ye ne maame no edi nkomo no maame no kire se empo bode a ye ka ho asem no nye ono edi twae esanse eno kwafuom nanso enya de awutumi ede banche anase bode e betem kwafref ene se enra de se na nani abra wanya o maame nti oba ebetwa eja ede eto edan nim na ho asem e wo ho enso ene se abra wo ye se wiye no na chirima mienu ehu se ade abrante na ye ne ensem fata nti enya de obepene nti wo ye se chekra no so che na ede no police station obeche no Emma me kasa say na sekan so hye abrante no ho a oyi ye wono ani nua ketoa odi na chimienu ono so otime de sekan no apai na mama so a me kasa yi abrante no eda mass hospital CCA enti body a ne ma body sem ne dia eni ebesisa bra ye kasa die munim ade pote a maame no aye no nti a ma abrante na di o kasema tisa okay enwada ansa na sa body semi ebebei Ubusa mu no ono kire se krache no na watwa bi ansa na mi bisa ma o kire se enwumele ni time na o kɔdna se ne de na ayade a nani so eda hɔ pa a na nsa enka na wo hwɛ se usitie no o mo hu ne kire se o mo hu se wo obi a samre no de na nsa nka na no endi se bra woyɛ sa kɔdna se ne baaye ene wo banum bie anase etise de na na meka se metumi akyera na meboa okay enti sese ye ka say crash no a wonu no odi sa ku kasemi owei yo emza esisa no ninu na ode se kan etwa no abrante ne obi a meka se ne ho eden pa na wodi mogahye eni ninu no edibo mempo abra ne mogye tu no indi wo hwa abrante ne tebe mu anopai ono aso na waye mmere yie sanse ninu no wom se wapera na nso amfa ne ho anche no ebro ofo obuni bia obo na ma ono ehu se ne ho akere no nya amrante na aka ne bo akere no eto ho e ma se me no bibi hanana ede ban ne koba yenti a e ma sa akrachi e hye ensanomase ni nyina no ye nsem a ye bebusa Isaac okay Isaac akwa babio de na mebusa ene se sa da nkram yensa krachi yi a ye frɛ no kwakudua
wɔde gya ato mu ahye no no ɛyɛ hwan ne ɛna ɛte saa afidua no mu. adan mmiɛnsa no ɛyɛ emu baako ɛyɛ ɔmaame ɛne ne nua mmienu ɛna ne nua a odi n'akyi ɛba mɛkina wɔfa ase ɛna ɛdan no di ɛhyɛ mfimfini no ɛna afei nifa so no ɔmo de ama petro a wɔkɔtɔ ɔyɛ no wɔde tutu fa adan aka ne nyinaa ho ehyia ayɛ Isaac. ɔhwɛ sɛdeɛ egya no esi etɔ mu na etɔ mu ɛwɔ mfimfini baabi a mɛka sɛ ɔmaame no ɛdan no ɛwɔ no ɛne nti mehwɛ yie di a mɛtumi aka sɛ na n'ani so ade hunu anaasɛ ne botaeɛ ɛne sɛ ɔhye ɔmaame ɛdan no nanso yɛnka hu sɛ abere pɛ asi na afei yɛyi so petro ɛde ahye adeɛ deɛ na ɛkyerɛ sɛ tra na ɛbɛtrɛ na ne nyinaa nkamfua no mintumi nka sɛ ɔmaame deɛ no nkwa na ɔpaase ne san sɛ adan mmiɛnsa a ɔmaame deɛ hyɛ mfimfini deɛ ɔsɛ ohunu sɛ ɛkɔ benkum a ɛkɔ obi deɛ mu saa so ɛna ɛkɔ nifa so a ɛyɛ obi deɛ mu ɛna ɛkɔ ɛno nti sɛ ɔmaame deɛ na ɔkɔhyɛ no anaasɛ ɛyɛ ne nyinaa na ɔkɔhyɛ no na wɔka sɛ adan no mmiɛnsa nyinaa yɛ adeɛ a ahye ama n'ani so ade hunu so atumi aba mu. Very good. Saa dan yi a wɔatwa gya to mu ahye ni ɛyɛ ne maame na sii ne papa bi na sii anaa n'anuanom no ɛna ɛka bɔ mu esi yɛ krakye. Ɛdan no menka ne sɛ deɛ menim wɔ ho no sɛ na ɛyɛ ɔpapa asase. Asem Beba Dabi. Na wohwɛ a papa no ankasa fie wɔ nkyɛn ɛna papa no ɛde asase wei sei no ɛmaa ne yere no a ɛyɛ aberante wei ɛmaame no. Enti ne fie mu no deɛ nana mentumi ɛnsi ne pi but megye de yie sɛ wohwɛ aberanteɛ no na hoɔden ɛne ne mmɔden mu a na ɔbɔ ɛbɛ afuw dwuma wɔno ɛtumi ayɛ kooko a menim yie sɛ ɛyɛ dan ha a ɛma no nso mu a bɛbam ne dan no nso ɛtumi ɛpagya ɛgyina hɔ. Okay. Bonsam tawai bonsam gɔngɔregɔ yɛ asɛ ne ebinom frɛ ni ebinom frɛ na ahaban nyansafoɔ krakye wɔn hyehye bi. Sɛdeɛ mesinim kwakudua no sɛ meka sɛ kwakudua menim sifuo nti mene woka sɛ aberanteɛ no ɛwɔ kookoofuo ɔbɔdefuo ɔbankyefo ɛwɔ ɛyɛ pampetia kuro bi ɛtoa isan ase so pampetia a ɔno atumi abɔ mmɔden a wayɛ n'afuo kama and ɔhɛ afuo aberanteɛ no apagya ato wɔ nanana obi a meka sɛ n'adwene mu ka no ɔntumi ɛnyɛ saa adwuma no na nansan ntam ɛna metee sɛ sesei wohwɛ a asɛ wayɛ kekakra nanso mebisaeɛ no na ɔmo kyerɛ sɛ gye sɛ wɔde nsa aka na no ansa na saa kekakra no ba sɛ ɔnam hɔ na sɛ hwenkan na no a hu na wotumi no sɛ ɛyɛ nipa so na si ɛna ɛɛba yi na deɛ kyerɛ sɛ aberanteɛ no mpo obi a wadi dɛm kakra ɛwɔ ne nan a ne nan no ɔka bum kakra nanso ɛno nyinaa akyi no nyɛ adeɛ a ɛma adwuma a wɔyɛ no ɛso te ɔyɛ obi a ɔyɛ adwumaden paa na sɛ n'adwene mu ka no anaa n'adwene mu nka no deɛ menim ɛne deɛ matete saa bere yo deɛ mɛka ne sɛ wohwɛ ɔmaame no mpo a wɔyɛ obi a wɔyɛ adwuma maame no nso ɛyɛ kuani a ɔno akɔkɔdɔ ɛba enti menim deɛ besi ɛbɛma maame a ɔno ankasa timi do ne kua wɔne ne nana abaya timi sɔre kɔ afuom ɛkɔkɔfa aduane wɔn bɛdi wɔn ayɛ kua ɛbɛma no sɛ onya aduane ni ɛno nti ɔkɔ ne ba no afum akɔ akɔtwa na yɛmfa ne sɛ ne ba no ne sɛ n'asase so ɛna wodɔ mpo ɛna nka ɔretwa bi adi ana na menhu ne sɛ ɛyɛ ade a nka wɔsɛ de wei nyinaa ba anɔpɛ me yɛyɛ asɛ nka menya maame no na me no akasa nanso deɛ asie ɛne sɛ deɛ ne ho bu asie abɔ no enti no na adomfo bi apɛ baabi ɛde na sa ɔmo ɛmpɛ sɛ ombebiem kra ma yɛtimi enya maame no ɛne na di nkɔmmɔ nanso yɛnteteɛ ɛne hwehwɛmu kakra ne sɛ ɛnya de a asɛm huhu biara wɔ hɔ a obetumi agyina so sɛ report ɛne baayɛ a ɛma aberanteɛ no ɛtumi ayɛ ɔmaame no saa bɔne yɛte sɛ na ne nyinaa ɛne sɛ aberanteɛ no taa keka ada money bet na mesi fie no one day meku sansem no enu mu kyerɛ sɛ abrante ne obi a ɔtaaka enye nne wɔka kyɛ ɛne sɛ afei na watumi ayɛ no ɛne sɛ asɛm pɔti bi wɔ hɔ anaa sɛ biribi saa deɛ gisi yɛ nyamaame no na mmom ubisa ni nua no ma aka kyerɛ nketewa na bia. Okay, enti sɛ si ayi a yɛ ka sɛ aprosifoɔ bɛyi ifa post station ɛne yɛde krakye akɔ akɔma anɔpɛ me free hɔ ntem abra na police for my and so abra me free ebisa no mo kyerɛ sɛ ɛyɛ offense so a police for ɛna saa abra mo tumi abefa abrante no ɛde no ɛkɔ. Okay, yɛda sɛ papa mo ɛne adwuma awiabrɛ mu ɛne wadwuma pa ɛne wadwuma de ne a wabɔ na wo wɔ hɔ deɛ yɛ wagidie sɛ ɔbɛta akɔso adi asɛm yɛkyi
ebia bibi ehye baabi a emre kɔ na emre bai ebese pie na aba de beba bia na yedan ye beba na ya ba bagye nkyeremu etiefo wei eye Isaac kankam ya wono so ye maame no enu wo mu huri maame ne fa mu to akyire na ne eno dwane ya wo kɔye afei eno dwane kɔye akrache se he se wo dwane ma nya de a ene me ma wunya baabi nso na ampani ampa wono afa galon kura afrie sanse wo aba edenase abeto petro anya nka ma agro bi na krachi die se na ya mpani ampa asem wakotu tuo twada ho ahia atwajatum ya sese di adampom yensa wa hyeno ye nipa yesa no ene wo mu so dufu ne kakra ene wo mo kyekere ne to ho ya sabre ya ye kasa ya tese aprosifo aba na wonom aba abefa no ede ne ko okay obeko YouTube ne so na yahwe emfonyini ni nso bi ewo YouTube ne so na okọ YouTube a na wa search for OTEC 102.9 FM okọ YouTube a na wa search for OTEC 102.9 FM efie no a ye ka ho asem sakrachi a ye fa no kwakudua wakwa kutweja atum na wa hye no dinkan fa pictures no efie ni pictures nye video no pictures no fagu ho ematiefo ya de pictures ni gu ha mamo ebra krache ni tutu petro no ne maame dan ni mu no Dr. Ba Eda Ba Herbal Center ano na ba de ye kana semo a na ye nyina ye nim sa Ghana ha asante mantamemu ha ono ne enkase eni nompemu doctor no se oyi obi a sabe onya problem ewo unompem obi de eye na chiri bremo obi de eye ne nsa ne nan baabi abu ewo ni nipadua ni mu obi nso de eye dompe a akasi ani enti akwakoye se wonom kwa agogrodo saa ene koso ene obi nso wo ho a ne nsa na so baasom enti wontumi nka ne nsa no enkofom nkosoro wate ase ote yaw pa woni dompem eno ne adwuma Dr. Ba ya woda Ba Herbal Center no woyo wonde ni dwuma wodi ano no sa woyi obi a wonya problem wodompani mu a wode fabra na wonhwew ema saa haw no emfiri ho saa bre ya meka sei woda wusu ade ya wose cancer ena ekum saa bre ya meka sei stroke ede wato fom wanu nyina chinchim wode awusi wua na abewuo entu sore ya yentamo meto awiem na hwewi ase kakra na krako ungu wate Dr. Ba wo ho obi abodam obi de ye tre yade ose yaka ne so se wode ba bepie Ba Herbal Center ye de nubna enua hini enua hama ya beki ka bom na ye de afri ha podwa na bebo wasem a wo kan se wode yade bi ekowu a wo na be krawo menka sa asem ni bi o konna kope police ni na duro ni bi imboost herbal mixture nanom wate nom wate memfa nya kwadworo na wonom a ebeboa wo wa wote yaw pa wo nipaduam tie obi de ye ni sisi na chiri bremo na poso baabi aye ne ya woda sori ano pass ya bro no eye ni wose abaifo na abefa na kotwa lupri omo fa anko baabi a konna ko pe imboost abaifo no ya momra bonte mekasa na manfo di bone hyebo nipa no ne ho na ye ne ya na dwuma de bi wo be pe imboost anom no wo mpe nom wose ya abaifo nya abaifo ebi a wo de ye pressure BP obi de ye sichire yade diabetes enu obi nso kura de ye liver ni kidney problem waba ho obi bu ne nsa wo bre obi aye mre wo mpam obi nso akote nam yade enti amasabe ne be makura afon wa ye kete problem abam ti ne ba no ya na nsuo kura egugu no kope imboost wadro ni bi nanom oba OTEC fia ha obenya bi afa ba bia ye ton ro bia no wo de yakona ko wuram ubenya imboost herbal mixture dro ni bi no wato free police ni no e wo 0246 208496 0246 208496 uko YouTube ne so a ma me follow live chat ne kakra amanfo adwenkyira won mo de abafa saa krachi ja woto ye ne ho enhiraba athlete or say oh God ada krachi no what is wrong with him nana you very serious paa enya saa asemu ebi na nanu ade si ye ya ma mi ba mu radio suba be swin ebi ani na we de ni nua no otumi twa ne mo maso se kai
ne maame ano open we nya no me follow live chat no ena mercy otwidoko we that ewua was say na yaw he well me so me nie ohima mercy nails yenso ye filu pa akra nyankopon hira wo ena Margaret osetutu ose akra ade no eye very sad by nyankopon hu ye mobo Derek amwakunya meche ose he nana ensensisi pa wo na kwepa ntinyankwase asem pa no ayi yaw ofin junior ono so se na ya asem ena yaw Daniel yaw ofe DJ asem later down watches akra yenso ofe so ne mpotamo ye wa ha ye tiopa enya asem ketwa nyankopon hira wahima Priscilla no se Asem Beba wu Jennifer Samba ose na nana Jessica pa ewo efutuoja in fact ensam no eha ena Joyce Donko eno say this is too serious nana na krachen de ne ha no we ya wo mo ka so mo hu se wa chi reader no obehwe no wo hyesie ye wani pa bebre wo Ghana ha wo mo hyesie read ye man no ne ta hyesie ohun pa obehu nice beautiful girl enso no wo hyesie wo hye papa oh yeah ozi maybe a problem me so anam kwhye kakra wa usuban once say wow be help don't console the no ena yaw ajebu ate no chese na me de hwe me hu ne say ye obi on nam ho so ye gentry bia na ye gentry akwa no prosifo nchene hwehwe na dwem e bi han pa ajete season no chese akoyi e de nkwase ade no ayem sa no Baroski honorable and what I say in fact crazy word in the akra timpa na Dr. Kingsley nyako akra wono so ehwe nyameba TV wase akra guy no we totally insane wa bodam esi ejeli no ena Samuel Eduata za na wo mami kwotwa abode dia so mami akowia abode wane wo akwa we dia nana wadaru mama menka so ye kwe mintumi nka no yo mate Samuel Bonsu wase ade akra nie enipa tumi tira wiase yesebe quick semsa ebi wo hon mo aya ne ha ena nana Bonsu Koban also na you didn't read my message. Which message? This one you bring I didn't read. I read what you say I didn't read. And Abraham and so what Chiasen what just say ewiase pa de well yeah me kind ya kan wo hom ampafo yeah krobia bram kakra na amanfo so nhyene so say ene ye busu birthday oh okay enti ene show ya ye se ne medi nka ka ye no okay ya de hye busu now why bibi there why bibi oh birthday wo ye de oh we the next year we are where media menya where anything me say why bibi after me why are you defending and then no question now ubusa say yesu ba edi tromu no ene ofre Adam say Adam oh wait or say me dadeja enti me nso me nya no me ya Adam you your birthday you do something afaso alive oh 24th everybody in the joy okay enti ene grace action no problem na me say no man ahoden na o man nimdie okay and me former administrator was a yoso okay say dia wa ba Asante region your friend no Mr Jakwa administrator me dia friend administrator attention sabre wuti okay menti o kakra bi akra ma me chia be ma me enduadwamo santase na adase praso fo nyina ansa ma bosuana nyina yakọ esitawia emendare yebeba akra wonim ewiase eniena madafu bidin otechira ba bia fe na eniena na ade bi ni wiase a o mame beyewu a ebetimi aresort tu se mame ntwe sekan mame ntwutuo mame ntwe paso mame ntwe acid mame hye no me wadia o mame beyewu unim say ebi bu o maami nyina edi ade na ma mbe yew okay edi ade pose obi oh you see ye ma eniema bi na meka beginning no say atesem say ye tie nipa ne eno na de ye kosa o hawe nyina mu obi abobra na brabo no onu ansa na ebo no abrabo no enwie ne ye onu ane so ne banti oji 2 million Friday bia wonam ensa ai 10 crates one ma e ma no so no omo mma wi wo wa na confirm don pe womo no womo mpa bo omo gina so womo atade e hye womo wotimi nto eno bi na so pe
o be wie masofo bi malam bi disini de ka say o maame na eye wo na de wagimi wo bi ye wo de onyo hu bi oh ewiase we nyina no krobia ya gege so ma sebi ene ma bi di ekoso a eye samfo abrante we enye ne maame board ya ekoba ye ne ye ka wasam but board no abaye adjective a qualify so tie ne ya o be some weeks ai ba nyina mashifie mediewu meye sei krobia sade we dwade we me sei nipa yesua de enipa tie ne ye oyo ba na to wo woni be match dem na be man hyese wo me kun poto ayira aprepresa ayira potro kuma ayira ogo ayira enkanfo ye ni what a country is this? Yes, ya be for duane enam kofo ya monim kete abaye nuane enam de yade abre pe yade bia hadwe bia ne de de coronavirus look at the corona Ebola syphilis arthritis syphilis and can syphilis okay say syphilis look at this name arthritis anyhow high blood pressure hypertension hepatitis B C D E what a nonsense breast cancer we nyina wo ho a ye betimi adi na ye nya we krom plus wa nso bi fe ne jetuo amwa be gum e fe ne konkonti ba amwa dem na wodu hono ma wate haban na wa prani na wa bonso ni bi na wonom no pressure no hepatitis no corona F na abofui na aye saa na asofofo so aye saa na yewuo na o maame ene o matete saa ne ma we nyina ntam ene fie first no krobia se me no wale fie ba kumkura no ya krafo no ka me yire di kan wie aduane a ya aduane o me yire wie aduane first a be fe krobia bra bedi wo so de wie a na ma ba bedi ba ne asofofo se maame ye benfo wo yire ye benfo wo yire nya obekum asofofo ya na wo se obai fa picha mra okay your credit first enti ko YouTube ho me the credit ni mfo nyini na kwa akoto ho ama wakwa akobo afa ko YouTube ho se wo ko YouTube a search for OTEC 102.9 FM search for OTEC 102.9 FM ewo YouTube odi monko ho kakra me de beba monko ho ansa aboso nya abotre ma amanfo nko ho kakra ansa na me hu sa amanfo aba na Nask Herbal Clinic eye ultra modern herbal clinic in Ghana yen na yedim fidie edi djuma ewo yaso ye no Nask Herbal Clinic de ye yo ene sesa wo ba yaso ye na wanya problem ewo wudompem se stroke e de wato ho awo ho e na aye den amawo a Nask Herbal Clinic ye de hamama enua hini eni nubuna ebe ye nipadua ne ho adwuma amwanyi wa hoto Nask Herbal Clinic muntie obi wo ho a onya prostate problem obi anya kidney problem obi anya liver problem obi yesi kire yade obi stroke de nato hepatitis B yade ne de enso yade ne ye bone ebe kun tentem mesrew bra Nask Herbal Clinic na wo yade no ye won fidie yade bayi ye hwehwemu bi esese ye yo na yade aduru akaw na wanyi wa hoto ahene makokobe ne ye wo ye ni wholesale ene di animhwe your numbers are 0244 120269 and 0504 742222. Unya fresa mawiya Nask Herbal Clinic ya bejeso. Okay. Na manfo aka say yabo papa kojo mensa was say yabo J Clinton was say we dey. Yes, I know you dey. You dey. Okay, apostle put for the YouTube top. MTN credit. Any of the atosono mo amwo YouTube no enti de se unya no aka say God bless you Adam, that's it. But message bi mo wa ha message bi nso mo amuntumi nko YouTube wono message bi e wo radio yi so ama mo ate eno be ya fidie no ma ha ya kasa ne ma me wate o hote say me ba cha ye udin de say mawura ba cha me de Docas Twumasi Docas Twumasi ba cha
Tumesini ye ukunu din ana ye busia din. Me papa owo me. O papa owo. Pacha. Ni din ni tumesino. Ani. Ufri he na ba ha ma me dokas. Pacha me free offenso denti. Offenso denti. O ware sofo. Me pacha. Sese majai. Ade na ye kurunkuru kwi. Mo shaman mama. Mo shaman mama. Majai ya na asemo da so te wo. Me pacha. Majai. Wasi we jame so wonya me wabu me kwase wonya fa me no ma mre me. Oye me ho ade. Sofo ni se wajao. Ai. Enso nyamfa wo ne oma mreo. Ai. O se wajao. Enso nyamfa wo ne oma mreo. E de anuoma na wo hwe animu so wonfa mreo. Me pacha oye be ho ade. Obeje me fra busu ensem. Oye me ho ade. Ente mra wo tu sa na mo no. Wode me koma busua. Brada. Kwasiara no wokoye wedding. Tebusuya ka se wo mesumi. Oso obesumi 60 million. Ode tobo ode wokoma wo wabusua ebenada. Ane. Ne kwasiada ene wokoware oba afoforo. Ane. Meba. Ye ba bebusa maami de awo yentia amasa asemwe asie. Dokas tumasi offenso denti ene wofri aba. But na kwasi wusu echew. Oba bedru se ya na mo ani tua. Se eye Dr. Xavier honkomo eni ebedie moma ye ni yenkomo edikan ye wia ye beto aso credit no ye beche mo kwasi wadama som na me da se emoni adwuma wie yi abuja for Xavier ya saso atras bio na me kwaso ase onkran se Xavier food no kwaso na di eno na ebeboa wo se wanya diabetes pressure bi ewo so sa yade emienu nyi edetime edi stroke ba entime se wada bomode se obedi aduane bie esaso ye full supplement ankasa na sade edi ka share mo bo brebi abesne ko se enji obi aba betwa sika ni bi edi amamo no sa promotion no eguso aya ekoso e 2 million de 2 million no eda ho oba no ye fim and the promotion no eguso aya ekoso ansana no mesra mo mfa ahmai emfanto we ye Xavier ahma no 0555 78 9698 0555 78 9698 and I say 0577 20 1495 0577 20 1495 awusa for mamu wa mono ne ya mo ne dinkita ho no so no bia bi o hadem o sa abefo so bese me ne mu dinkita ho WhatsApp so so a sa WhatsApp line no eno so enie 0243 374151 0243 374151 na WITHKROBEA say Xavier food no esi eye ma no enya asem ketua Dr. B okuta PhD de odi ka boni din no wo sha ase a boni din no obeji aduane ne bi ko di na wa yarea bebe se enfie du diabetes amanfo hu no mo si HIV na aye no enso yade na adokro ne sa na wo kana kosama abusuafo edro baby sure Xavier food no na agye ne nkwa wanhia na nkwa wu ti sesi e friend semenhia na mo mi enti opani na ankasa na nu asem Asante kwa events na nawe. Na ochi nza kwa kusuni mwe. Na ja balafi bam amiji kwa. Da bisi kuya. Ndi komona oka se ya hwasa na onye anu oglu. Esa dream tumana mo apa masi. Ani papa ko share kwa amo. Ni ko ya obi ni buku amafo pa ho na de loba asa woni machine bi ono atese wa yi no amo. Bi di 19.1 19 media ka say 6.1 or so. That only how. That so we need to come back. And say me can tell us on it. O mo bi mo le ko e. You now actually na at about 5.4. I can now see about 5.1. This is me can say I'm sure na sana so here. Na about 5.0. Na the person say I'm just the mama ni che won say bra e pa say do say the course I ti bi enu no. Me call Dr. Vivo. We check here 5.3 kaka okachalensa mwana yamenu lukani mige owiye wase adundi manuwa kofisi bimu ndi awana mena sa mijini chini tamsi ya dena se yada wome kaya kaka nka mijeji saya mfa ngome saya biya eating habits ana mana basa hapa de doctor okasa manuwa kofisi bimu benji nne ejinde chilabda entino
ni afeyi akano dia dono na dono wa dio an man dio na no ameno do di on sometimes bitterly via the better farm and di na no some fa ba 8.4 no some say do na no am Naba. Enjoy my head and cancer. So can you make me card of a doctor and yet a book I had a show. I feel one of you. We are going to have the monk of Holy among the Boston, which we did in Boston. There's no call school again. I always and you may have a card for your kind of genius. But everything that's all, and that's all. I mean, if I come by lecture, business into full time. Enemy Hanani. You will get only soon, and I know your oil is on the vision. And I'll be able to on order somewhere the pool. As I can be said, idea, the idea, the walk around, Unia concern. Sonia do papa, a bit Marco. And the always a summer. That's a woman by shadow. Every time at the ring, I'm a big at the very crank. It should be like interesting balance by when you say, I didn't know. We say, the bay. We say, chill them, they would be now would see a murder mouse. No, it's a savior for you. A journey with the air journey, anybody tells you. The official union, among moment, it's such use or such a and Tessa, the old town is in China now and nothing. And you're a medical doctor or your million that beat in a school, not torn. Maybe we are not literally or some medical doctor. I'm a military or in India. Journal is to be a medical study, but what job of it until or something to do more in a course someone. And see, the Busu has a man for 2 years in there. Well, I was in the one transaction, you don't know yet for our friend new colleague. On her, so your food nation. Said I am a bit in the south, but you can be over Jediana. I don't know that, or say, and no more, we are Tommy. I don't make any kind of account to him. So, but I don't call you, and I was. And I'm the wow. Yes. Nana papaya or kasaye, one year, kwa. Semeka kwa woni dem bese mechire wo ye hene wo sanso ye lecturer e wo kuta PhD. Wow. Yes. Ya de den ke ya no keku diabetes ni keku no na severe food adultment obaji dikodi no no na e kana numa sem sure wetu mira tracy sure ma me fa ma ne ntodwa bi why abusuafo sa ya diabetes pressure stroke Mr. Wada diabetes edro no jai fagu hokura na didi severe food ni bi wate food supplement say diane ankasa wudi esanboa we immune system no your body say na nim difo no awon na siasa awon de diabetes diane aba diabetes draba no munyina mo de na kadam atali you nana sure obi be ka kire so wo be wo insulin pande wo be num ndro yi akosi se wo be wu ma na ka kire wo ni na so severe food amu sure yes. And tell us for ya to tell me to another channel. Mo fa hu mai biu na mo friend 0555 78 96 98 0555 78 96 98. The first one is 0577 20 14 95 0577 20 14 95. Now WhatsApp line also any with the BB any other true. Na fafa hono ye beboa 0243 37 41 51 0243 37 41 51. Okay. We are one ya share ni bramu bi
Dr. Xavier nankasa tiefo ya ye lock ye ne papa wa ha na boa ye doc ye nimse abrofo bi aba beboa ya wono mo asom aka se sika wode ba Xavier food no so sa wode beto 2 million ya tiefri so sa promotion no eda so girem ana wawie yo ma de hye me chia obia ngankamo mo diabetes no no krobia eda so girem wow na abusumi nsia yo kwa abusumi mienu aka abusumi nan abusumi nsia yetwa mienu ama aka nan okay nti no kure na sma me kan say empanyufo se adichiye no ye gifra kukonira no sure sa panyiri ya wo kasa ye wo ni mu awu o sa ye lecturer kan ku ta PhD ni pakase pa na makase maso ye wo ba wo no mu a o sa wo de dabisi nku ade ba ya wo be di adanse ye because any adresse be si ate sina wo bebra no enko na wo ba wo ma e short so be si ate ne be mo ni age se me be se me di adanse ye do na wo mu di adanse nyina no kure tro do no mu kan no bi ne se dabisi pa ne hawo pa dia ene me ni atumika ne bra na de ne say anaju woda wonna dabiti na yewa woda wonna na wobaju so bebre obenum so bebre wona ba bitina yewo ya wonu penkin le bia enkoda usisio wonani wonsa bita yewo ya just like that and afenso wu mura de yie ende no kure pa woni so be yo wisi na emema no so mo mema se mbekọ fom se chire ba mo je mo sa na etie wudimi nya dwuma yie wodo na ye pimpim fom kan won say wo kemu aso na wo bie mo kemu aso na wo ntehwe aye titriti minia hon mo de na pressure ba mu se wo hwe ho asem anka wo benya pressure wunya pressure na de wo beto fom stroke no wunya pressure ka de bit bro bon so on man one suri one esoro no na wo kasangagra won say wo sun kakra obi ehunu wo utmi say wo one wo so hweye pressure no mo na wo no enti se wonyina no wuhunu bia okay bo modna se wo beba maso ye wo de manu hawo se ye do ato panie so panie nia enitumi wo maso ye panie enitumi wo maso ye wo panie be mo jai be je aduane ni bi be short am be yo di no kwasi me numbers ni chat edru sabre ya me se aduane bia nka dem na nka Xavier food don ko abusuafo mo nsa so fa homa ne de atwato na ye so ano no na mo frɛ yen 0555 78 9698 0555 78 9698 NFA 0577 20 1495 0577 20 1495 WhatsApp line also near 0243 374151 0243 374151 okay Moni aduma yazia danse etiefo nana kwasi wusu echiao oni Dr. Xavier eni ate won kanu Xavier food honkomo ena awie yedie kopeduane ndi bitodi wate ne boosti wankasa we immune system no na diabetes no eni ede wato aduro so ye wo mpane obi sori otumi wo insulin mpane ano ono etumi kura asante fam na ne ho kire no ko nane Dr. Xavier enkohia Mami moni adwuma uda ya ye fe Mira medase na esomo ye no na aka o eno de anyine ho mami aha dan a ya boso fefefe nyina eye donima C complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta akokwa eba saa na dan ni nyunu enti odi DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utum di go so elfo ena enwe na atin enti se odi DSL alloying steel trusses egu dan so wia na odi donima NMK premium roofing and chancing aboso aka ho oh na chese adwuma na si na NMK premium roofing sheets and chancing donima dia bay yo ma hodo ye wo NMK law span alloying and the governance IBR and NMK mills emu pia so so ni sika donima e ma otua ne kakran wenum ye latest products donima dia ba abeka dada ne enti men ko hin Kwasafu YF Johnson obejiari anafre 0244 126625 and 0555 donima steel complex bebia at the power F no When we send your police in your draw, impossible mesa abama hoden. refuse to grow any offense we back And what day immune system on Yankopon, and you're ready for the animal some way and no. And Nasa won't impossible mesa a
jam mu system na bibia ya yare ntimi sese die amafo dodo no na di imbusa ba mesha do ne ho dance yese enyarewa horo nipa enyina etimi ba ne so ene nyarewa kese nka ya wuti ne din ene ho ka na oyemu ahyew nyina no ebo ye ho ban efiri ho enna wo mpo a omu wanyarewa ne dada no omunum doctor enuro no enum imbusa ba mesha no a emo mo ho din pinti ya wo munti mpo se yare ehye omu ho imbusa ba mesha ewo kanshi ene o maimu babia yeto enuro atufo mfre 0246 208496 MDA ahyehyɛ sɛ adwadie nkratoe yi magye ato mu sɛ yɛ Ebia wadani akwenya ewo ho ma ye de boaboa ye ho ema dachi eni se obema wabofra hye kindergarten ase ne bra no pepepe ama wanya dachi pa we die entwintwe wuna ase ehunim na ye ntwa akoda bia nso nja ma wabofra no hye kindergarten ase ebra wonya mfie nan ama wanya dachi pa eho na omudaye so ehye ase wonya ntwa akoda bia nya fa oba wonya mfie nan anamu fro woni pedwemu sintobi eko kindergarten zinsia wonya omudachipa enkaibe woma de bra ye Ministry of Education Ghana Education Service woma boafo UNICEF ni USAID kaho my dear yes it ene de mama musaw obisa bibi nim se wo do me pa wo do bobo pa me na wo hwe e me suban pa na me nkwan dia na me nkomode ni nyina wo ni nyina